Badwam TV Badwam so yedani tekote guase ne nkranhyan sama wodi kan de ebre ye du so no Badwam kase sam no ye todwa wo mu bi ya wo betini ene make say yes electricity poles bese 100 ne tibia mu no nye wo asanwe so sawiasanwe so ho nti wo sempenefo Badwam mo ebeye ema wo mo ye bekọ ye nsam fufuro mu ni akohwe osofo hwe education so say ye hia critical curriculum na tumi haboa ma nkwada no Africa ne titiri onwumasuamu nso yetimi ne abrofo ne de no ayepe eno ne nsem ena no pay mede bro Adom TV Badwam kase ehweme live wo Facebook/Adom TV Go TV channel no 119 DSTV channel no 280 midin de afia amankwa tamaklo afia ne de mutie se de nsem ne kiremu ankasa etie adehye ya wo mo sawiasanye so eye bebia ni anwea so bekwai ene hu ni suro abehye wo mu fi say electricity poles no emu be 100 wo community ni mo de say hange we ni from emu odin be fa nsuo bi emu odin to a ohwa na ni nyina ejuri so a ahwa na yanti asempanti wo mo de adesere to mpanifo anim ni titiru ni won a ehwa nyina mahodin hu nsam so mra emesisi poles no Adom kase etwaso se wo kopie mu ewo seshi asanwe so ye wo bebia ni anyaso bekwai mansini a ewo West North Mantamu a enyina mahodin pose bebro wo ha na tibia ewo mu no enye kura yamani boni Augustin Boa ekobonto a ewo ekrum ho no mo no okohunu se sa pose mu dodo na ebi achiachia ya semframakasie bibo a ebetumi kura ebu atofo manfo bi a woni amane boni etwetwe nkomo no edane di se ekura wotimu no sese hu ena ba bedua wo mu esan sete bi a pose ni ewo mu no atorenchem ebetumi esi ewo no mkrum ho no mo Magana fo nyina atene se asanyene so ye the danger zone because of electricity no pose ni nyina apro aye damage nti wo hedi emigina ho crisis here ya ye dinua na atwa ho nyina hia se de be ya entento form Chesi ta na titija homano so akofom polu ne de bebe asai enti se omodi ho dwuma be sesa polu no maye polu ne de ne nyina asese achiachia ebubububu enti yesrese electricity form mra maye Frank Nelson Aka assemblyman ewo Asarin su electoral area wono so ni amane boni enkomotwetwemu ene wadi tuja se electrical cables ya ebi atete egu form no ekum enyan emponche ne nkraman ya ho adanside nyina eda ECG fo anim ewo mansini ni mu nanso besine ya no enya ade se watu hu anamon bia nanso ni nyina mu no wadi atuja se wama wono mo na awotwe se posa tibie wo mu enya no wo mesiesie ntisa kroma betu won hofo ebi achi odwan ne nkraman ma yatwitwa ho pictures nyina ma ECG for ya we enti se saa bre no nipa anka bekum no enti for now ye hu se ECG for no oboapae na ombese omoye na community nso de omo ka no se wantie adakoro be da bone eno na ye mpese saa asem no be ebesi tofo ya wo hwa nwumasua so wo maimu Doctor ya wose duchum na nei wode to abibra man panimfo nyina nim ebraso ya nwumasua mu ehhehye da wose yesesemu yanya de betimi ama nkwada na dwene wonmo adache na fe ye ne abrofo ne de no akwakoyepe na wogidi yie pasase ye yesa nhhehye na betimi aboa ama nwumasua mu ewa bibra man mu nso yetimi akonkan na ye ne abrofo no nso akwakogina eye pepepe wode to dwa ewa South Africa Curriculum Association for conference ekoso ewo Nairobi Kenya wahinkro African Curriculum Association for the woman shemu etoso enan ehhehye so Nairobi ye no ewo Kenya man ne emu na ekui afimpinu ani dum wotwe ne mu na woteye ya wombotaye ene se obeyi apabenefo a ne emesesa adesuafo esua ewo soku ahodo mu wabibiman mu no obeka won nyina bom na watimedi adesua ne mapapa gu akwa mu ede ama adesuafo o nhyiamu etoso nan na se no oto won side for swafo my gane mu ohwe nwomasua nsem eso Dr. Yawose yadutum na ne nsem bia wode yetu dwa ene se apabnefo ya wo mo ekire ne emesesa adesuafo esua no entumi fa curriculum edimu emra eno beboa na sesa adesua nsem ewa bibiman emu mathematics education is enhanced and we have built schools focusing on that from junior high school all the way to high school level. We have introduced a number of reforms. So the whole idea
is that we have to create an education system which then helps us transform the economic fortunes of our country. A developing country cannot afford a mismatch between education and national transformation. That alignment is critical. Once you align, the education serves the useful purpose of putting at bay poverty. You have to eliminate poverty through education. And wachi, Dr. Yawa say the trum, a sanso editor, in penifluation in an enemy say, ain't me coba sempendo donano, a banamaya on Hiadokro ma, a dear and sabachere be my so, the sentinel, a papini free ancient who say, the umbachere the sian for inciano, a baya dear beer, a baby or marginimo, a more to me dinner for a bar, a babo will be mine puntium. That we have tamed the African child in the classroom. The child who does not ask questions is deemed the most respectful. Say, oh, this child is so good. Everything I tell him or her to do, they do it. The teacher is proud of that child. The child who says, sir, could you have taught this differently? Invariably doesn't become the favorite. All that we are saying is that we've done well, we've made some strides as Africans, but we can do more empowering the African child. Egusua ye wo gumasiemu na Ghana National Association Campaign Coalition ene de wo mo fra ban aso ye hwe ngumasua so senkebe ya ye nkwada wo senior high school mayimu no aban efa waduane ho kan ke ensesem na wofo no ankasa mfa fi se nei wo hwe bafa stock office de ekoso wo mo enu anuane ana wo mo supply anuane e wo schools ahodo mu ye ntua won kan ya de no wanhwe ye beginse mu kura ntia ne aban se si ha no ntime mu a wo mu a yenye mu ma wofo no anye de wo betumi aye de aboa e wo mo fra didie mu wo mo gidi sese ye sa kwan ne so a e betumi aboa e bi ni Adom TV kase e di nkomo yi ayeje tumu se free SHS no ababeboa ama sebe omo anka omotimi enko school no omo nyina ene omo school na se si ye program amana boa na set menya na M1 kwada no because we are talking about quality education here and yes say be kwada no be school keke na omo abefi and ya o set mi omotimi nya free school ko no na omo enya enti ye hu say free SHS implementation no there are a lot of problems teacher course so ni feed program at the SHS level no na ye na ye hu say enkoyi na sesia ye hwe a buffer stock no omuni supplies a omode bema schools no enti ama wuko schools ni bebre na omuni aduane a omode be hwe nkoda no na ye nim so se aduane nka when did dia na se company want me enfanye de enti me fan so de ma ne enye yi na se ye as a coalition no yen de adwumadi ane se pesa akora bia benya quality education enye se obeko school no kekete se no enti no se ahia se o se awofo etimi bem eboa amban amani provide quality education se na yen nyina pen na emi se sa na o se etimi anya no esan se awofo bia so ewo na sedie se o se onotimi boa ema ye otime boama ni ma omoko school na se yeka se free education aban eye na fem na aban ontimi enye ni nyina enti se aban eye bi na ehun behia se o se awofo etimi ebem na aban etimi nya ne oye na emi se as a coalition we think it is in the right direction enti na ye see ye ntimi ma who can say I will for baby about supporting the feeding aspect of the program. Ene nhwehwemu ababeto edwa eye dagumba line ne aposifo ntokwa bia wode boadi wasantemantem na brantie na wafree mu no ne autopsy report no ababonten amamunchire mu Adom TV kase edeba
Omanfo bekaya Adom News nsɛnkyerɛfoɔ de bɛto manim sɛ aposifoɔ ɛkɔ Dagomba Lai ɛkɔkye nipa bi mu na no nam so ama brantie bi a omanfoɔ esusu sɛ aposifoɔ yi anhwɛ ne so eye no ɛnam so ama brantie ɛto anananom ɛwɔ nseɛ do na nhwehwɛmu a bɛtodwa a brɔfo kasɛm yɛka ne sɛ autopsy report no ɛkyerɛ sɛ abrantie a ɔto anananom ɛwɔ nseɛ do yi na mogya enyu no ɛwɔ na yɛase ho beebi ne dompe ne beebi ɛnso ɛtɔ kyima brɔfo kasɛm wɔ no ɛfrɛ no splenic rupture ɛnam sɛ abrantie eto anananom ewon siedo no enam so ama mabunu a womo mpatemu ho no ekoto hye aposifo a womo ena wo aso ase eso abra ebusua ene omanfo atimpatemu ho efa abrantie emu a na womo ede kɔ no ebusua ne omanfo eso esumu omanfo nsem a womo de to Adom News nsɛnkyerɛfo enim no ebi nie na me nkɔ bia enti omuduru ase no oduru ase na mo sana ase no dwane ana police nsana ase ana obutu no omudi ga butu no ase ana mo che no call enti omuduru ase na mo se mo bi amba na edzina nse enti omo call na mo call na me ko pie so enti me duru ono na oda o na akonya bi da na me tamo no tu akonya no so the police say na enura nkorofo say yenko no yeko no yese bia yekoshi police say na yeko bibi yepese yeko ka kiro mo say akwara mbabunu no wawu nto mbafa no nkɔ emabunu yi edi tudwa sɛ we ni de toso mienu a womo akum nipa bi ɛwɔ mpatemu a aposifoɔ ɛbɛkye ɔmanfo ana womo esusu sɛ womo akodi nsɛmɔne ɛwɔ mpatemu na womo ɛde adesɛde ato aban nanim sɛ wɔnhwɛ sɛ anamontu ayɛ aposifoɔ etu no womo nya hweye paa wonipa ogine mu ɛkasa yɛ ɛde ma ebusua no ɛyɛ Aziz Yahaya ensɛm a yɛ tete si obi si abo no obi si se I think so almost see omakoye oma twɛn results na ebi pia ba no ana de ebeba no nso wo GDO police musa anamo na omutu no yebete nsempa afiri hɔ no ododo dio abato mpesua so mra shebedwani semame Cecilia Benadapa sika na egu ne fia na do so ntie na ma ho kwan se aban mu adwumayefo nso yebisa wɔn se kɔba sɛ BBC yi ekoso a won sika semu no se kwabrane nko afie sika nko egu ho no ene na nsembisa ahodo bebre wo ho Adom kase etoso Rani Lantevanda Poi, ya ono nem rashe bedwani de momanfo wo ododuodu abato mpesua so de nsam yi tudwa wabra okasa wo dwumadi ampanifo ye ede kai kan mampani dwani Vansa Tamils ni wuo mfrinhia du baako eno ene wo kire se nsam wa aba fa kan so afo a ne ohwe onidie ene nsusam ehon nsam so wa Cecilia Benadapa ho no momanfo enya trimopo bi efa ampanifo okita tumi wo man mu a emu akora nkyiremo ode ma ye binie. As it happened, it's not just about Cecilia Dapa. It's a stigma for all of us who have been political office holders before or who may be holding political office tomorrow. It also opens us up, politicians, to so many questions of our patriotism, our discipline, and also our discipline when it comes to our integrity to the office. Kaneso afo ano hwe ma merema mafra na fe nipa setena mu bamba ho nsam so na oye bampo ado enso editudwa se na mon edi efin pa na aka mampani atena ye enyasem ke 20 be ya mampani nton san frɛ no ma kyerɛkyerɛ mu kwan ofa so enya America dollar no pepe ba ko a na ehye ne dem no. Where did she get $1 million dollars? This is what we're asking Nana Addo Dankwa, His Excellency. I'm asking you directly. Ask Cecilia Dapa, summon her, and let Ghanaians know where she got $1 million in cash, amongst other monies. I'm asking you this direct question. Answer our question. Kanema mpani John Dramani Mahama se enei kanema mpani mail so wanya ne baabie ekro ne nyuma wo ye de wo de toto nei hu titiw ne economy ne ho a obi anim just wo damufu akra ne nkai dumase na kanema mpani John Dramani Mahama de sansemi etudwa
kane mampani John Dramani Mahama echiremu a mampani a wanya ne baby kro John Evans Samuel Samemu no ya memu a na etia yie pa nanso oyadwumaden ama oman sikasem etoto yi a eho abakwasem ensi oman mu hada odensam etudwa wabra ndc amanyekuo no mu mpanimfo kwa asomdwe park ko kai mampani mills ni wo mvinjedu ba ko afidida no no eno wa kire se ya rewusem yie pa se mvinjedu ba ko ni mampani mills twane ne hwe ban no MPP aban yi ama oman sikasem ato apiti a odwene ho a wonte ase. It is something of an irony that we mark this anniversary of such a great man at a time of deep socio-economic distress for our country, Ghana. He still holds the record for the longest ever sustained period of single-digit inflation. As his chair of the economic management team, I can attest to his sterling leadership that led to these achievements. Enwechi treasurer for penny de ma NDC amanyekuo no fifi fiavekweti echiremu a kane mampani mills yo penny bia na asomdwe na akoma so yie pa afenso na owabotra tumi ede twinipa eba no ho ya no nti ne ma ne da soro nkokora. If there is anything that stands tall about him, is the fact that he rose to the highest, but at no point ever forgot his groundedness, his simplicity, his humility. I remember even when he was contesting the first time to be president, he kept saying, I am not desperate to be president. Now those words for politicians sounded a little out of place. But for me, I think what he sought to do was to bring into our nation and into the body politic the fact that we do not need to be desperate to become what we are destined to be. National Elections Committee NPP amanyokuom no antumi anye won balloting no amma presidential aspirant fi se enipa nkunu bi ebonyo so nhihye bi a won mo ye Adom TV etwaso. Eneda da NPP amanyekuo no eyisi ho se wepani pedu a wogina se gatufuo no nyina dabre abato akrata ne so ya no wohwe ne mu se sa adwumade ne betimi abaso enso esa mentem ho ase bi a na ewo won mo obegina ampanimfo a wo pre frank ya na mu no mu nwotwe ne abato obejekuo ne ntamonti no sa adwumade no antumi ankoso a wo mu etu ahyeda kwehye wukuada July boso me da etoso aduonu nsia se beduru ho de na sa mentem ho ase no umotumi apanipumasibre kasamafo edema abejekuo a wohwe abato so wo NPP amanyekuo no anokuro ne mrahye ni ogina hode mo manfo wo mo ewo efutu abato mpesua so Alexander Kwame na afanyoma aken echiremu a nkita hudie ya abedwakuo no ene na musifo obegina mpanimfo na nemu di ye no ekoyie pa ya ewi asomdwe mu no nti wo hwe ni mu se ukuada wohia obetumi akoben krom na sa adwumadie no atumi abaso. Things have been laid out, and it's not going to be the first time MPP is going to have an internal contest. Ours is to have a vibrant one, an engaging one, and to ensure that internal democracy is upheld. I mean, it's as simple as that. We'll brief you as and when a matter become ripe. The General Secretary has spoken broadly. My duty as the spokesperson of the Elections Committee is to brief you on specific matters. As and when such specific matters are due, I'm going to brief you on that. Eneya meka sai dunkwa hene okofo bo ben nuako ya wotoso miensa wa Padentra East mensimu mfimfini mantemu abo Anoba Foundation fo abaso papa ya wakendini ya noche wa badwa se wa we ne dwuma e multimedia ha se nei so wakai emayua a ewo ne kuro no mu na sanitary pad eho da ubone kasa emabi nya binti suku aye bibia wo ho no watimi akoye won adoye ensam no nana ede ne eto Adom TV kase anim Busomeda neto sudu afimpinu ene edunu miensan mu ena Adom kase bo amane se schools enum bi a ewo Apadentra East Mensini ni mu no Adom TV ene Adom FM dwuma yini anochewa badwa se wa akwakoye wonom adom a wade sanitary parts akoma adusuafo a wonom ewo honom ewo sansemi ho no abradu nkwanhene edi na kwasida yi a etoso num ewo afi mu no ena wabo
anochwaba abaso say wanam Anoba Foundation so wode saa sanitary party ebedom adesuafo a wonum ewukrum honom okofrobo obenua kwa otoso miensa efa saa akonya no so ade adesrede ato adwumaku ahodo enhya abanyase ni ankwankoro nyina anim se wontwa wani emra won krum honom no womeboa emmayewa sebeya wonum bosome eso a won ho enkyere wo eya sedan ye dan se okai se eyedunko ha ene ofa saa adwumani it is a mo bibi pa bi kwaya na se mo bibi cha amen fa ko dunko na ba be ye ni dunko amen aseda ama eduda anacho na yasre won so a won sabuye no nyame ache won bibi no omo so enye bi mfamoa